our mother, Nana Amakunedu Iyadom, the third, the firstborn of the late Asante Hima, Nana Efiakubise Wampem, the second. So she is the firstborn of her. Okay. And before you go on, which of them is referred to as Abriwetia? Abriwetia, she is also, yes, that is what we say. He is the mother of the nation. So that's another name for her. Because he's the mother of the nation. So she happens to be, I've already said, the firstborn of the late Asante Hima. The late Asante Hima gave birth to 5 children. 3 of them are late, remaining 2, the first and the last. Now the first is the Asante Hima, and the last is the current Asante Hima. Wow. Yeah. And sorry, you know, Yantia Sempa, Bridge Kessi Abo, Adam Kessi, Nam so, Amas and no hair, Fadia, Sebinia Hokonosonen, so a pattern, sir. Say, was it na Penny say? Say you drew a more for so any a kind anonum. Your kind anonum near goon send we in soa. Your bon compo ye cheap. Your nam so me your goonsa, and a nam so ma, and ne day, dear see, ne see. And I think so say ne day in so and see, and I won't try to assume so and mamma nin ye, and may intimate abacosem fan to her. And not say ne day see abacosem, and into one quack here. See a bon compo share na afenso so yesua ho abakosem na yede ne de nso so e ka ho se de be ya da chinchirima e be hu na de yemi no mienu de yeni mu no enso so ye hu de afa ho eno ntene ya tena se a Nana Kunedu Iyadom toso miensa Asante Hima obedi ni maame ade wojefo bosome ne de toso edu ebe pem bosome nwotwe mu a se bi wakrakwe se yehwe afi mu a afi mfiti ase no mframa boy na nya mframa pa afi we mu no ekonyini ne anintinini akasefo a won wodin na afi mu ehowom ede won akọ enseme wo afi mu no edoso eno nte se de mpanyin se ekodu amafo so ane akai na nanom ntino eno nte na matena se de na nanom nsem ede bremo eno nte baba be hero Asante Hima sabi na kunya ma kunya no why ne di kan be di ade edi enda so ebi mu ka se ne nua nkasa ene sabi Euro Asante Hene ne kurebe ne womu ene yatena se ebi hu ne nyina se ne nua ne Euro Asante Hene a na omoye dodo osen na omoye dodo osen Nana Kunedu Iyadom no toso sen ene Euro Asante Hene so etoso sen ene yatena se yebe hu ni nyina ena na ahema so bedi ade no na yema hodo a waye ede aboa Asanteman ne mfie enum de yeye eda yi ne kireye nyina no yede hu mfonyini ene hu adesua ede ebebrem ye na ye hu mrasesia kaise din no ma me Fauzia yehwe na ahema na se yehwe Asante Hima no fokese a edom enomano danse kese edom dedimu Nana Kunedu Iyadom toso emiensa se di kanka se obedi ade wa afi mfimpimienu na edu enkunumu no ena mfimpimienu na edu no enum wakra ede akọ na abakosem kire se ne nua nkasa ne nua baako ne nyina afiri yefunu krumo mu da yefunu baako mu no ene nena afia kobi sebi no oyo Asante Hima wakra kwa won mfimpimienu na edu ensiam 2016 mu no ani mfimiensa chi wono ane ba eye na bakan enso so ebeso eye na pampan mu a wode bo ne nua bema echi doma sese wono nso akra ede akwen Nana ama Kunedu ena sebi wono ya Asante Hima wakra kwen Nana se Nana afia kobi se wa ampem a wotoso mienu wono na ye ne maame a wowo no Nana ama Kunedu ene ye Nana afia kobi se wa ampem a wotoso mienu ne ye mu ba ankasa wowo no na se ne yefunu mu ade wono ne dikan wono na ye abakan do atoso mienu eye bema sese wonka ate asefo ho bio a ye berima Kwabena Poku sese wonka ate asefo ho bio ma wakrako do otoso bio
eye nana amasewa ena afei nso so bema ne sabaye eye berima kwasi prempe berima kwasi prempe nso so ono so nkate asefo ho biom ena do ye nana afia kobi se wampem ka kire ene His Royal Majesty otumfo setutu otoso emienu enu nto hwe nana afia kobi se wampem ma omoye num do di kan ye nana amakwenedu eye Yiro Santehema sabre wakra kwen ena berima kwabena poku wana na etoso mienu ansa na nana amasewa aba wana etoso miensa ena afei so berima akosi prempe enso aba ema no na etoso nine ena opemso setu wotoso mienu Yiro Santehene wono ena ye ka kira wotoso enum enu ntino sa wo hwesa wo maame kra koye na ye ne maame abakan nana kunedu ene ne maame ka kire ena sebi na sebi asantema nyina tumi no ehye won nsemu a sabre ne nua panyini akra ede akwen ebra adidie eto nana amakwenedu openso setu wotoso mienu eyi no anase wotu ne din amane kwanso fa amane kwanso ema mpanyi kope ne baaye no momye kwhwe sede dwumadie no esi ekoye amane kwanso From anonymous in the penny messing on what I said. It's our one said 7 number for the I go to our Yamako, no, I go to our Yamako, that's it. Was saying this over before. I don't mean no Yes, sir. We are my minimum of putting in consortium. We had the main chance. I didn't know this. He's a man. I'm going to search for saying that and
idea and that the event on my number yes. Now, yeah, what I'm going to for them from now, mammy, that I feel much. Son of Mfoni ekwohwe ye mfimpimienu ene edu enkunumu ebra yero santehene ede asantehima akonya no ema ne nua panyine no ene ekwohwe bae ebra yero santehima ede emfie enumu no ne mfie enum afidida no de ode si na enuso no wo ma asantemampon hema nana ajakama defie o ma ne si na nemu awoma no ekọ children's home anasa o ma ne kọ konfano chia banya resabie mu na emma sebi o makwa wo so o makwa wo na se ma wo mo yade mo kwada eyade na so mu ni sika mo de beyi wo mo no na konedu yi adomoto so miensa ehye sebi wo soma na mampon hema ema no kokohweye eyi wo nyinara otwia wo bia kadema no se de ka no so tie bia no otwia de ma wo ema yeyi wo ndo mo bafie de etoso bi wo no nso so no ebra sebi yero santehene ni mfie aduonunum afidida no ni mfie aduonunum afidida no nso so Menshia Government Hospital otumfo se to the second foundation ene Lady Julia sebi yero santehene ni ho kene ne debichi first lady eka no ho ema sebi so sebi nyado omusi edan foforo kra ye maternity ward ewo Menshia Government Hospital a yede nana konedu yi adomoto so mienu edin tiso wode na nimonyam betechire ema won bia no fefefe ye bepa entoma edaya charity foundation yera sante ne foundation esi ama Menshia Hospital asante for be friend no Menshia ji ye be be ma be wo ye be pa amen muni mi nyina be ya dwen se krobia asante kotoko hene ni fie adununum a wadi ewasikadwa soani eho afahye no ayefe ayakono ohini ama ahenie ayefe papa na ene bre aso se ewo se etumiensa na asante ma abeduha enti modaru ma be bia wudire bia bega wu be bia wudire bia ma wuso asante my mom maternity block was commissioned by Her Royal Highness Lady Julia.
on 27 April 2024 in commemoration of Otumfuo's 82nd Silver Jubilee. This block was built by Otumfuo Foundation in partnership with Joburg Foundation. Ebra na Asante Hima Sebi nimfie enum afidida no sedi wosi ba ma ne yefe Yero Asante Hina mfie aduonum afidida no nso ahema na no nso wo baaye e ma no eyefe ena afe nso so no Ebra Yero Asante Hina mfie aduonum afidida ne mu no na sebi Sagranti war eda na ye kuntunkuni de no eno nso so Otumfuo na hima na Asante Hima na Kunadu Yadom a wotoso miensa enso so di nanim onyam beta echi beta ne nua ba machi e ma no eyefe no sede na na ahema se be wotwe na mponyankopon adom no ehira no wonfie mu no na mamre ne na mane de no wonfa ni agoro so onya tiketi nka sekim anaso wonya hu se bi bia de woni mu no wada na de kire se amamre ne amane akono eno ntimo miehwe sede na Asante Hima no osi dada no ho fa bra wote se bi yesi twene so a Nansemu akanse da ye twato a Asante Man nyina yedi hu na Kunadu Yadom toso emiensa eye da Eswatini hene wone ne hokane ene ne man nyina bepi mu wa Asante mantem mo bepi mu wo mega ne mu a omodo odo bebo odomu na Yero Asante hene bu dwa kase de sebi de hye ne monyam de ma na kwaba no na Asante Hima enso ene ne tikum so ne nkonson ene ne modwafo ene natena nkonyanyina susu pieye ebetai ne nua be machi eda eboa momoda Asante ahenie ene Asante tumi edi ede kire Eswatini ehene ma no eyefe Yesha na Asante Hima finfin pimienu eni dunkunumu ebepem finfin mienu ene edununu mu no na se obedi ade emfie enwotwemu eni 8 years ni ena sebi na Hima sebi waja ye honomo ekro enu to se yesha Asante Hima ayena na Kunadu Yadom toso miensa se wakra kwa wono ne Asante Hima wotoso edu enai Asante Hima du di kan no Nana Nyakukusia mwa ebedi ade 1695 ekopem 1722 mu Nana Nketia Tim Abamo ensuso ebedi ade 1722 ekopem 1740 Nana Nketia Krakwe na ekwefrie ensuso ne ebedi ade Asante Hima ono so ba 1768 mu ekopem 1809 mu Nana kwefrie Krakwe na Kunadu Yadom ene bae na Kunadu Yadom bedi ade 1768 mu ekopem 1809 mu Nana Kunadu Yadom Krakwe no Nana Adoma Akosua
enso so ne bedi ade ono so eba 1809 mu ekopem 1819 mu Nana Adoma Kosua Krakwe no Nana Amasewa ne bae Nana Amasewa nso bedi ade 1819 mu ekopem 1836 mu Nana Amasewa Krakwe no Nana Yedufie ne bae Nana Yedufie bedi ade 1828 mu ekopem 1836 mu Nana Yedufie Krakwe na Nefia Sapon ne bae Nefia Sapon ebedi ade 1836 mu ekopem 1857 mu Nenefia Sapon Krakoy na Nenefia Kubi a wodi kan ne bae Nenefia Kubi a wodi kan so ebedi ade 1857 mu ekopem 1880 mu Nenefia Kubi Krakoy no Nana ye cha enzo so ne bae Nana ye cha so bedi ade 1880 mu ekopem 1917 mu Nana ye cha Krakoy no Nana Kunedu yi atoma otoso mienu ene bae odo so bedi ade 1817 mu ekopem 1945 mu Nenefia nanda se wa nya ko toso mienu Krakoy no ena Nenefia ko bi se wa nyako enso so ebedi ade 1945 mu ekopem 1977 mu 1977 mu no ena Nenefia ko bi se wa ampem toso mienu bedi ade eye Yero Santahene ne maame prekopem enso bedi ade wa afiapem hankono eduosonsom ekopem emfimpim yenu ne edu ensie mu a nimfie miensa so no ono ani yemu ba ayeye na bakan na nakuna edu ya domotoso miensa ono so ebedi ade mu na ebra na ewa afiapem hankono eduokunu no mu 1995 ena nakuna edu ya dom anase nanafia ko bi se wampem na odi ni mfie du nunum afidida sabe no tumfo poku arotosom yenu ena sabi odi ade se wo Santahene enti humfoni no ena sabi yede atoso no ena yede ne ban so de ede yede totoso enti nananom mo mabadi ade se Asantahema no obumfanyi na yenya no ena yede samfoni nyina nso ede totoso de amamo enu nti na sa akonya na Asantahema akonya no edi yeda so no eyenya akukusiamoa akonya esansanya akukusia moa ena ye Osantahema wodi kanya obedi ade a omu nyina na opim so setu omu nyina asefo anaso mo nana ye baako eye entwuwa nyame a sebi ono so maame ene ekura sebi abakosam kire se ofiri abuo mu efiri Asantama so eye esumenya Asantama so epie ya sebi omasefo no omu nyina bogye mu baako no eye nsuta kukufu ena afenso so eye Kumase eno to de yesua na de besi hanomo enim se abai de da ye betena se ne de ho adusua hodo akekemo nyina no so ye de abremo medin e de maame fozo twedempo Nyankopon ya adoma ye behia makrama